responsibilities. Mɛma mpanyimfo nyinara akɔ aba dɛ ɔyɛ ndɛ so Memenda yi. Ɛdɔ mi da biara a na ɔwɔ dɛ wo so ka bi. Dwumadzi ɔtom na ɔkɔ do na ekyinkyim ekyinkyim no ntsi ɔdɔ Memenda a nna kyerɛ yɛkɔ kefir ɔyɛ beebi na ndɛ yekɔ apɛw na yɛasan abɛka nsa ɔyɛ wɔ fie. Dɛ ma da biara mekɛ kyerɛ wo no no wo so ka bi dwumadzi a Memenda biara ɔtom na ɔba ɔyɛ w'akwan mu ntsi yɛmbɔ mbɔdzen na afei yɛntum na yɛnhyɛ no so na ɔfi ber to ber no Yɛma mbɔdzen afie nntum yenntu anamɔn dɛ yɛbɔhwɛ ɔyɛ Coastal TV. Mpanyimfo pii na yɛbɔto nsa afrɛ hɔn dɛ ma yedzi nkan yɛ ndeda no na yɛnye hɔn atwetwe ɔyɛ nkɔmbɔ. Ɔbea dɛ ɔbɛka ekyir anaa so dɛ ɔmmba do koraa. Ntsi ndɛ yɛreba abɔhwɛ ɔyɛ afahyɛ ahorow a Mfantsdɔm nkankana hɔn a wodzi ahobaa wotum na wodzi. Na the closest one a otum ɔbɛn hɛn yi ɔnye Abra. Ndɛ yɛreba abɛba abɛ nsɛm pii yɛtum na akyerɛ. Bi se dɛ Oguaa Fetu Afahyɛ. Wɔ ɔyɛ akɔms night na ahen ma onyim ahen naaso ɔse beebiara nnyi hɔ a wotum yɛ bi. Iyi kyerɛ dɛ Mfantsefo a anaa Akanfo a wodzi ɔyɛ ahobaa no no ahon so wɔwɔ ɔyɛ akɔms night a wotum na wodzi na ndzɛmba ɔda beebi no na kyerɛ dɛ ɔyɛ fɛ ankasa ankasa ankasa. Meseresi wɔ Mawabin Abdallah ndɛ yɛaba ha yi yɛbɔhwɛ amandze amambrɛ ne yɛ ahobaa no osi dɛn na ɔbɛyɛ ahobaa no hwan na wotum na wosan wotum dzi. Dɛm ara so ehwɛ mpanyimfo a wodzi ahobaa besi ber yi a, ana wodzi ahobaa a wɔdze kae biribi, anaa dɛ ahobaa na yedzi no yedzi no ara, anaa dɛ yedzi wie a nna kyerɛ dɛ nyinnsua abakɔsɛm biara wɔ mu na efi otum aba. Ɔbodu beebi no nna bi resɛ ahobaa no, dza otum ɔbae ara nye dɛ wosi yendzi afahyɛ, na the originator a ɔnam no do ma ahobaa bɛkaa nsa anaa ɔbɔbɔɔ adze no no, no so ibotum yɛ atse ɔyɛ no mu nsɛm ankasa ankasa. Ntsi. Ɛɛ, pɛpɛ sɛ yɛaba edzi nsɛm pii nye na bɔkɔr bɔ no nkron a, na nkyɛ mɛma hɛn mu do efi ɔyɛ akongua yi do. Na mbom mpanyimfo se, ɛɛ, edu ɔyɛ amamfã na yɛaka hɛn anom ntsi, yɛkɔ na yeketsei ahobaa nkanka akɔms night wɔ ɔyɛ abura ne ngyegyee mu. Osiandɛ ɔwɔ dɛ ɛkye ne kasa. Ɛkyɛ ne kasa a, bi bɛka kyerɛ nsɛmafo nyinaa wɔbɛba mu hɔn mu do. Sɛ na wogu nsa a, wose, Ɛɛ, Trump, ɛɛ, ɔkyerɛ ne nsa, ɔma ne nsa. Nti sɛ nsa no nyinaa a wɔde kyerɛ no, ne nyinaa na ɔnom a, nti Nyankopɔn ɔabo paa o. Nti ɛyɛ agodzi. Nti yɛnkɔ ɛkeda hɔ sima baa bi na yɛnkɔhwɛ ɔyɛ ahobaa ne ngyegyeɛ mu kakra na yɛba a, panyin a yɛn nsa ka wɔ fie yɛbɛde no adzi na afei yɛtum ne yɛ ahyɛ nkɔmmɔbɔ no ase. Yo, yɛasan yɛn akyiri aba dɛ ma edzi kan ebɔ ne tsir aso kura no no. Ɛɛ, yɛaba abɛka nsa. Yo, ɔyɛ ɔpanyin kɛse, adwen wɔ hɔ. Ɛhɛn, adwen wɔ hɔ a dza ɔdze yɛ adze. Ntsi ndɛ yɛba abɔhwɛ ɔyɛ Ahobaa Festival wɔ ɔyɛ Fanteland na ɔyɛ Cape Coast abrɛ Cape Coast North ɔka ho. Ntsi adwen wɔ ha ɔbɔboa hɛn ma dɛm ba abɛn hia etum no aka do. Ɔpanyin, moakye. Apɔw mu yɛ dzen. Nyame dze akyɛ mo wo dze dɛn. Nyame n'adom odzi kan so yɛda wo ase dɛ short time so etum aba abɛka nsa yɛda ase. Na ansaana no no dɛm nkyia yi a yɛdze kyiakyia yi ebukyia beebi no na wo late kyia a wo late ntsi odu beebi a na adze no ayɛ w'adwen mu kyinkyinaa ntsi yɛma hɔn yɛma hɔn dɛm hɔ no etsem kakra ma hɛn a na afei yenntum nnsi hɛn kwan mu. Ok, uh, anɔpɛ ma menkyia atiefo a mm. anaadɛ ahwɛfo a wɔrehwɛ ɔyɛ Coastal Television. Uh, moma obi biara akye megya so wɔngye ma ahenewa. Okay. Uh, ma ebi sɛ nkyerɛm wom. Okay. Ɔyɛ nokwar. Obi rekyia ɔse maama hɔn akye. Okay. Mama hɔn akye. Sonsoe yɛ dɛn? Ɔwɔ mu. Ɔyɛ two different thing. Uh, mebee, mekyia wo dɛ mama wɔakye. Yeah. Osiandɛ ndeda no muhun wo mpo a, anapa yi menyɛ dɛn? Muhun wo, maana mehu wo a. Ntsi sɛ merekyia wɔ Akan nkyia mu a, mema wɔakye, maana mehu wo a. Sɛ mosoɛr ha seseiara na mokɔ outside na mesan meba a, merekyia wo a, mekyia wo dɛ maama wɔakye. Na ɔkyerɛ medzi nkan mehu. Medzi nkan so mekyia wo. Okay. Mpɔkyɛ atema ase. Yeah. Aha. Nkyerɛmu a ɔwɔ mu nye no. Na binom nyimpa no ɔrohu no ma no oehu no a ɔro maama ɛɛ maama ɔakye. Ntsi ɛka maama ɔakye na ɔkyɛ edzi nkan ekyia no ana. Mpɔkyɛ atema ase. Aha. Ntsi sɛ nyimpa no ihu no na ma na ehu no a, sɛ ɔyɛ anapa, ɔyɛ ewiaber anaa ɔyɛ ewiber. Mama wɔakye, anaa mama wɔaha, anaa mama wɔadwe. Ntsi nsonsonoe a ɔwɔ nkyia no mu nye no. Abɛsen sɛ Akan anaa Mfantsefo yekyia a, ɔwɔ dɛ yɛdze ma wɔgye hɛn no yetum na edzi kan. Ne siantsir nye dɛ, ame a mewɔ yi, mo papa wɔ ntɔn a ɔbɔ. Mpɔkyɛw atse me ase? Na ma wɔdze gye mo papa no, ɔnoara so na wɔdze yɛ dɛn? Wɔdze gye me. Ntsi sɛ ammfa ma wɔdze gye wo anntoa do a, worunnhu w'egya no ntan a ɔyɛ dɛn? Ɔbɔ. Anaa ɛɛ kwan ahorow beberee so na yɛwɔ hɔ a wɔdze yɛ dɛn? Yɛfa do yɛdze kyia. Yɛwɔ dwumadzi biara a eridzi na no ho nkyia a wɔdze yɛ dɛn? Wɔdze kyia. Mpɔkyɛw atse me ase? Ntsi yɛka ne nyina bɔ mu a, ɔno na ɔma sɛ ikyia a, otum ɔyɛ dɛ ma ma wɔdze gye wo no, edze yɛ dɛn? Edze ka ho. Osiandɛ sɛ wɔgye obi ahen a, wonyim dɛ onyimpa yi ɔyɛ dehye krɔnkrɔn. Mpɔkyɛw atse me ase? Ntsi ɔno ɔda nsew ma wohu fie a ayɛ dɛn? Efi mu. Wokyia obi obi wɔgye no enyi adɔ a, ne nkyerɛase nye dɛ ɛyɛ kyerɛmaba. Mpɔkyɛw atse me ase? Ntsi wɔma ehu dɛ ɛyɛ kyerɛmaba. Wɔgye obi abraw a, wohu dɛ ɛyɛ brafo, etwa tsir. Ntsi tsetse no na obiara wɔ no dwumadzi a odzi na ahyɛnsewdze a ɔyɛ dɛn ɔda nyimpa kor no ho wɔ fie a ɔyɛ dɛn ɔwɔ mu. Ntsi wei nyina yɛ nhyɛnsewdze a hɛn nananom wɔdze bɔbɔ adze ama ihu obiara a ihu ne nyimpa ba na ɔyɛ dɛn? Ɔyɛ. Ntsi sɛ ibisa mu a na nkyerɛ mu kakra a ɔwɔ hɔ yi. Asɛm no nye, Nana ansaana yɛbɛhyɛ ase no, ma yɛnhwɛ adze bi so ketseketse bi. Bi a yebu dwumadzi no dzi tum dze bɛ tum dze ba, anaadɛ bɛ yɛ adze a ɔwɔ dɛ wotum wosua na wɔakyerɛ wɔ buukuu mu. Anaadɛ edu beebi a, ihyɛ wo sɔ fɔɔm asɛm no nna no bi etum ba. Meda ase. Sɛ. Yɛrokɔ tsetse mu a, anaa suapɔn a Nyame n'adom menya kakra a, ɔkyerɛ ma muhu dɛ bɛ nnyɛ adze a wɔkyerɛwee too hɔ anaadɛ yɛbɛɛ bɔtoe, daabi yɛammbɔto. Hɛn nanaanom hwɛɛ dwumadzi ahorow a wodzi, asɛm bi a osii na wɔhwɛ ho wɔdze yɛ dɛn, wɔdze bu bɛ. Mpɔkyɛw atse me ase? Ntsi kasa bi sii, asɛm bi rokɔ do na ɔhwɛ asɛm ebien no na ɔdze yɛ ɔdze ɔdze to ɔdze kor to kor ho na ɔdze nya bɛ na ɔyɛ dɛn, obui. Ntsi obu dɛm bɛ no, ɔabɛyɛ dɛn, ɔabɛka. Mpɔkyɛw atse me ase? Ehu dɛ binom wotum wɔka dɛ bɛ bi wɔ hɔ a sɛbew hɛn nanaanom wobui a nyansa nnyim. Wonnyim dza wɔreka. Mpɔkyɛw atse me ase? Osiandɛ dɛm mber no, nnyim ma osii a ɔnam ho ma wɔdze bu dɛm bɛ no. Na ndɛ mber a yɛaba no, ɔnam dɛ suatraa no ntsi no, yɛkasa anyhow. Nna asɛm biara na yɛafa bɛ bi na yɛdze ayɛ dɛn, na yɛdze ato asɛm ho. Ebia so bɛ no erubu no ɔnnyɛ asɛm no, ɔnnyɛ dɛn, ɔmmfa. Ntsi ebɛka dɛ bɛ a wobu yi sɛbe nyansa yɛ dɛn, nyansa nnyi. Nnyɛ dɛm na ɔtse. Ntsi bɛ nnyɛ adze a wɔhyɛ da wɔyɛ dɛn, wɔkyerɛw to hɔ ma yɛbɛbɔtoe. Dabi, hɛn nanaanom noara na wɔdze nsɛm bi toto nsɛm bi ho na wɔdze yɛ dɛn, wɔdze bu bɛ. Ntsi ndɛ a etsena hɔ yi, ebotum ahwɛ asɛm bi na edze ayɛ dɛn, edze ebu bɛ dze ato hɔ ma ɔada hɔ ma kyena mba a wɔreba no hɔn so wɔayɛ dɛn, wɔabɔto. Ɔno nye dɛ bɛ no erubu no ma ohu ma wonhu dɛ ɔnnyɛ asɛm no yɛ dɛn, ɔfa. Mpɔkyɛw atse me ase? Ahaa. Ntsi bɛ wɔannkyerɛw annto hɔ anaa yɛammbɔto, hɛn nanaanom na wɔdze hɔn nyansae wɔdze bu bɛ. Dɛm na asɛm no tse. Yegu do ridzi nkɔmbɔ yi, bi so bɛba na yɛrohwɛ ɔyɛ Mfantse ahobaa a wotum na wodzi na yɛma no hɔ fɔnwaa a, osiandɛ mfomdo pii nnyɛ no hɛn nyina yetum na yɛyɛ. Na sɛ obodu beebi no, ɛyɛ a nna panyin no akyerɛ wo anaa dza ɔtse ase no anaa dza onyim no na obotum ɔakyerɛ wo. Ntsi asɛm noara na ɔdze no ho bɛ ɔtum ɔdze ba. Ber bi wɔ hɔ so ekobu so a nna akɛfa asɛm ama wo ho na kyerɛ dɛ Kweku yɛ ano akɔ ɔsabarima hɔ na ɔnye no dzi nkɔmbɔ na efi ekobu bɛ na ewie a ɔsan ɔafrɛ wo dɛ Kyeame kebisa no asɛm na ɔkɛe n'ase nye dɛn. Wo yɛ ɔdua ma bi ɔsabarima adepɛ mekyia wo ne dɛ bi mokɔ mankotsee ana mo like yes ɔsa bi anɔpɛ beebi ɔwɔ biara Nyame nhyira wo papaapa. Na adze a menyiwa gye wɔ ɔsabarima ho ara nye dɛ Ɔyɛ ɔsabarima Dɔkta Kwesi Atta a ɔtɔ do ebien. Adwen ae ɔdu beebi na obi hyia mu wɔ beebi na yɛka asɛm a, the way a ɔnye me dzi agor no, na odu beebi so a the way a binom so ayɛ a wɔkasa fa no ho, wɔyɛ negativity, munntum nnka dɛm asɛm no mbom but odu sɛ ohyia me a na meka kyerɛ no, oh Mary, ɛnnyɛ wo nuanom yi nkasa o, mara nana menye hɔn rekasa papaapa. Asɛm bi wɔ hɔ a afei bi a ofi ndɛ ma no ɔaba nsɛmtwerɛ edwuma no mu ana? Ntsi ma ɔpɛ biara obotum na ɔayɛ dɛ oetum na ɔaka. Ntsi kwan a ebɛfa do a, no so ayɛ mpanyimfo kã, kwan a ebɛfa do a ayɛ mpanyimfo bebisa dɛ ihu wo nsa ho hohor a nna enye mpanyimfo dzidzi, na kwan so a ebɛfa do a enye mpanyimfo anantsew. Panyin biara hu wo ayɛ dɛ eboa na otum na ɔpɛ w'asɛm. Ntsi dɛm na asɛm no tse. Ntsi yɛnkɔ hɛn asɛm no do, mber kɔ. Adwen, ma yɛnhwɛ dɛ sɛ yɛka ahoba a, n'ase nye dɛn, na ahoba ɔse dɛn bɛn? Ok, meda ase. Ma me nsɛnkyi a ɔyɛ hɛn ahwɛfo bio. Uh, ahoba ɔyɛ nyimpa ne dzin. Ɔyɛ idzin, idzin noara yɛ ahor, egya ahor. Ana yɛayɛ no ahoba, ahoba, ahoba ma ɔayɛ dɛn? Ɔaka. Ɔyɛ ɔpanyin bi a ɔdze no nkwa bɔ afɔr dze ma ɔyɛ Fantseman. Ɔnnyɛ Akan mu no, ɔyɛ Fantseman nkotsee. Ahaa. Na ɔpanyin no dzin dze Egya Ahor. Ntsi ɔdze no nkwa to hɔ dze bɔ afɔr ma Mfantseman na ɔnam ho ma yebenya afe a ne dzin dze Ahoba a afe biara yɛdze yɛ dɛn? yɛdze kae ɔyɛ ɔpanyin a ɔtse dɛm. Adze, yɛnhwɛ dɛ ɔpanyin n'afɔrbɔ a otum ɔbɔe yi, eh, minnyi no biara mbom na nkaa no ara me na ohia beebi ma yefi baa anapa yi aba abɛtsena ha yi, na yetum yɛbɔ kwan ara yekɔ Dankɔ kurom ne hye do, na edu beebi mu a Dankɔfo so, Dankɔ kuromfo so wɔabɔ etum na ehyia. Yɛmmbɔ kwan afe yi, iyi kyerɛ dɛ egya ahow ne nhyehyɛɛ no yetu egu anaa? Eh, yenntu nngui. Akwanbɔ no ɔka afe no a yedzi no ho, ntsi yeyi fi mu a ɔrennyɛ yie. Ebia binom na wɔnnyɛ but ma momfa abra mfa nka asɛm osiandɛ meyɛ abra de hyɛ krɔnkrɔn ntsi momfa abra ɔyɛ guan abra momfa nka asɛm. Afe biara yɛbɔ kwan na mbom ahokeka a nna tsetse no wɔdze dzi dɛm dwuma na ndɛ wɔayɛ dɛn wɔaba famu. Yeyi fi mu a ɔrennyɛ yie, yeyi fi mu pɛ sintɔ ayɛ dɛn sintɔ aba. Binom bɛka dɛ ndɛ yennyi anamɔr kwan ntsi yɛbɛyɛ dɛn na yɛabɔ kwan. Kaar kwan yi a woetwa ama hɛn yi, ehwɛ ne side and side a, hɔ nyina ɔyɛ dɛn oefuw. Sɛ aban ammbɔ pɛe ma wɔanndɔw a, hɔn na ɔbɔdɔw? Ɔyɛ ame na awo hɛn asɛdze dɛ ɔsɛ dɛ yɛyɛ dɛn? Yɛyɛ. Ntsi sɛ afe so na yenyim dɛ akwanbɔ ka afe a yedzi no ho no, from kurow noara ne tsir ara dze kɔ kurow no nkwantsia na yɛbɔ kwan yɛdze yɛ dɛn? Yɛdze kɔ kesi. Ntsi sɛ yɛka dɛ seseiara wɔayɛ kaar kwan ntsi beebi a nye wo wɔbɔ kwan a, ɔno dze ɔnntwa yie. Ɔsɛ dɛ kwan no yɛyɛ dɛn? Yɛbɔ. Bɔtɔ adze ma ase. Yɛbɔ ara dze kesi ɛhyɛ a yɛdze kɔ kɛyɛ dɛn? Yɛdze kesi mu. Danko kurom wɔka abrɛ ho. Bɔtɔ adze ma ase. Danko kurom wɔhyɛ abrɛ ase. Na ndɛ wɔadze hɔn ho. Bɔtɔ adze ma ase. Ndɛ Danko kurom wɔadze hɔn ho. Na mbom still wɔnye no wɔ twɛka a woyi hɔn ho fi hɛn mu a ɔrennyɛ dɛn? Ɔrennyɛ yie. Bɔtɔ adze ma ase. Ntsi ndɛ na ndɛ nyinara no yɛbɔ kwan a yɛhyɛ ase yɛdze fi ɔyɛ abra kurow ne tsir na yɛdze ekowie wɔ kurow ne ntsia. Ntsi akwanbɔ no dze ɔno ɔyɛ adze a afe biara berɛ yɛ dɛn yɛbɔ. Nana yebisa ahoba a apɛ dwumadzi abadze na yetumi yɛ osiandɛ ayɛ me tse dɛ wosɛ yedzi ahoba kakraba ayɛ me tse dɛ ɔwɔ dɛ yetumi gu akor mu na terms pii gya no tum ɔkekaka ho dɛm ndzɛmba no nyinaa fi hen no so ɔka ahoba no nhyehyɛɛ ho anaa? Yeah, eh, ahobaa no, yɛwɔ mu ahorow ebien. Mm. Yɛwɔ ahobaa kakraba mm. na yɛwɔ ahoba kɛse. Fantsema no mu, mm. yedzi ahoba kakraba na ahoba kɛse a ɔyɛ nhyehyɛe a ɔyɛ dɛ ɔdɔw a mpanyimfo dze bɛɛ bɔbɔ adze a hɛn nso yɛayɛ dɛ yɛaba yɛabɔto do. Sɛ ɛba ɔyɛ guai abra Ahobaa kakraba no yedzi no ɔyɛ May bosoom Fida a otwa to na yedzi dze ahobaa kakraba. Yegu akor mu. Akor mu no a yegu no ne tsentsen na ne tsiatsia nyina nye dɛ kurow no binom na wɔdze kurow no yɛ dɛn wɔdze bɔbɔ adze a ndɛ hɔn mber aso ma Nyame ato nsa ayɛ dɛn ɔdze afrɛ hɔn. Ntsi ɔtwɛr dɛ yɛkae dɛm mpanyimfo no hɔn ber a wɔbɛberɛe, hɔn dwuma a wobeebedzi, ɔyɛ dɛ yɛkaa hɔn dɛ afe no yeedur no mpɛnpɛndo bi ntsi hɔn so wɔnyɛ dɛn, wɔmboaboa hɔnho na no mu ndzinua, ndzepa, nhyira biara a ɔwɔ mu biara no wontum wɔmma kurow no hɛn nsa nyɛ dɛn, ɔnka osiandɛ obiara nnyi hɔ a orutu kwan a ɔsɔree ara na oetu kwan, eboaboa woho ansaana ayɛ dɛn, akɔ. Ntsi yedzi nkan dzi ahobaa kakraba na yɛdze aboaboa hɛnho ekehyia kɛse. Nana, yɛmpick adze kor, adze a odzi no afe no mu no dɔɔ so. Yɛato santsen, yɛyɛ biribiara. Frankaa ahorow a yetum yehim a, odu beebi a wɔaso tum him bi. Yehu mboframba bi so yɛ otum him bi. Dɛm frankaa no, ɔrepresent abɛdze tum dze ma hɛn. MC Ampɔkyɛ wɔmboa hɛn. Dɛm frankaa no a wotum him no, ɔrepresent abɛdze wɔyɛ afehyɛ no. Meda ase. Eh, frankaa no a yɛtu no, yɛntu no kɛkɛ. Yɛwɔ botae bi anaadɛ sɛntsir bi ntsi. Uh, frankaa ehuta biara runntum nnhuta frankaa wɔ aber a asafo nnyɛ dɛn? Wɔnnka ho. Aber biara a ebohu asafo no, ebohu dɛ frankaa huta yɛ dɛn? Ɔdzi enyim. Na frankaa huta no, ɔno nye woana? Yɛdze reba pɔtɔ kasa mu a, yɛbɛka dɛ ɔyɛ flag bearer. Mpɔkyɛw atse me ase? Ahaa. Ana yɛdze ba hɛn Fantse kasa mu a, ɔyɛ tuakwan. Ɔno na otu ma nkaafo no wɔyɛ dɛn? Wodzi n'ekyir. Ntsi sɛ ogyina na ɔnnkorae a, hɔn a wodzi n'ekyir nyina so wɔnyɛ dɛn? Wɔnnkorae. Na frankaa no a yehuta no, frankaa biara wɔ n'asekyerɛ. Fantsema no mu, yɛkɔ ako. Ntsi ako biara a yɛkurae biara no, yɛwɔ no frankaa yɛ dɛn? Wɔ hɔ. Sɛ edzi nkunyim a, ewɔ nkunyimdzi no frankaa yɛ dɛn? Wɔ hɔ. Adze biara a ɔtow wɔ dɛm ɛko no mu no, ne frankaa yɛ dɛn? No frankaa wɔ hɔ. Sɛ obi hwer no nkwa a, kwan a ɔfa do hwer no nkwa no, ndɛ wɔdze ayɛ frankaa a wɔdze yɛ dɛn? Wɔdze kã asɛm kyerɛ ekyirmba no a wɔyɛ dɛn? Wɔreba no. Ntsi adze biara a osii biara no, wɔayɛ no frankaa ayɛ dɛn? Wɔ hɔ. Ntsi frankaa noara no a yehuta no, nnyɛ dɛ bi a yɛsɔ mu ara. Yɛwɔ dwumadzi biara na ne frankaa a ɔsɛ dɛ yɛyɛ dɛn? Ehuta. Osiandɛ frankaa noara a okitsa no kyerɛ dwumadzi a ereyɛ dɛn? Eridzi. Sɛ yɛtse tsetse wɔrokɔ akõ a, dɛ mbrɛ mekã no, wɔ frankaa a wɔdze kɔ. Mpɔkyɛw atse me ase? Ntsi aber yɛwɔ frankaa bi, ne dzin dze Yɛnam Ko, Yɛnam Bata. Mayɛ okitsa wo ma ihu no anaa? Oh, yɛwɔ mu ahorow bebree. Okay. Menyim sɛ ehu ehu dza ɔno. MC a yɛnkɔ reverse kakra na ɛhɛn ma okitsa wo yi ana yɛ ano bia ma okitsa wo yi a. Okay, uh. Kyerɛ ɔbɛn mu ansa na ehu. Frank ɛyɛ okita mi yi yɛ. Ntoma mbɛn nti yɛnkɔ yɛndzi nkɔmmɔ. Yɛndzi nkɔmmɔ na yɛnkɔ hɛn enyim. Nti frankaa biara na ɔyɛ dzin n'asekyerɛ. Yeah, frankaa yi okita mi. Ne dzin dze ɔpɛ sɛ yɛ kasa a ɔyɛ ma edufaakye. Ɔpɛ sɛ ɔyɛ kasa a ɔyɛ ma edufaakye. Okay. Abra. Yeah. Hɛn poma a yɛdze dzi hɛn dwuma ne dzin nye no. Okay. Mpɔkyɛ atse me ase? Yeah. Poma a yɛdze dzi dwuma wɔ abra, nanaanom wɔdze dzi dwuma wɔ abra no, ne dzin nye no. Ɔpɛ sɛ yɛkasa a, ɔyɛ ma edufaakye. Ɔtse dɛ uh, sɛ yɛkɔ ɔyɛ Oguaa a, ibohu dɛ Ɔsabarima Dɔkta Kwesi Arthur a ɔtɔ do ebien, Oguaa Maahen, ɔwɔ ne poma a ɔdze yɛ dɛn? Ɔdze nantsew. Ɔno nye ne symbol no a ɔda do no, ihu dɛ ɔyɛ kɔtɔ. Mpɔkyɛw atse me ase? Ahaa, ntsi ɛba aber a ahɛn hɛn dze no, ɔyɛ ɔpɛ sɛ yɛkasa a ɔyɛ ma edufaakye. Ntsi dɛm frankaa no yɛ Nana no frankaa. Mpɔkyɛw atse me ase? Ahaa, Eguan no frankaa nye no. Ɔyɛ Aborɔman anaa Aborɔkurow no hɔn frankaa nye no. Afei yɛsan yɛhwɛ afe ne ndzii noara a yɛato santsen no, ibohu dɛ binom kitsa ɔyɛ etur, etudur, binom soa asesegua, ndzɛmba pii nnyɛ na etum ihu wɔ afahyɛ no mu. Na hɔn a wosua asesegua no no, wɔsoa a nna sunsum no asesa. Odu beebi a wogyina mbanyin mu, odu beebi a nna kyerɛ dɛ agor dzi enyim. Last year dze, hɛ, ma muhunii ara nye na last year dze na muhun dɛ asesegua no so yɛ akataasia but wodzi ɔnnyɛ yie. Aba no dɛm a nna kyerɛ dɛ asesegua no nnyɛ asesegu gyan ara na etum dze nantsew anaa dɛ aba no dɛm a nna yɛakae ewɔ akɔrdɔm antsena ho hia wotum ka hɛn do. Meda ase. Asesegua a wɔsoɛ no wɔ afahyɛ mu no, yɛwɔ mu ebien. Sentsi a meka dɛ yɛwɔ mu ebien nye dɛ, yɛwɔ Nana n'asesegua, nna yɛwɔ asafohenfo anaaso dɛ esupifo hɔn asesegua. Na ne nyinara no so, sɛ ɛsoɛ a odwir awo nyimpa no a, asoɛ no osiandɛ honhom yɛ dɛn? Ɔwɔ egua no mu. Egua no, obi na ɔdze bɔbɔ adze. Mpɔkyɛw atse me ase? Yɛmfa. Supie gua anaadɛ safohen egua, ɔwɔ fie a ɔyɛ dɛn, ɔda mu. Ntsi dɛm fie no, ebia na ɛkon mu no, ɔpanyin bi yɛ dɛn, ɔhwer no nkwa wɔ dɛm fie no mu a ɔka asafokuw no ho. Ntsi otwar dɛ dɛm ɔpanyin no wɔyɛ dɛn, wɔbɔ n'egua dze to fie hɔ na wɔdze kɛɛ no osiandɛ ɔka ho bi ma bi a kurow no ayɛ dɛn, wɔafa ne tampa dze efura. Ɔno ntsi na wɔbɔ egua a ɔyɛ dɛn, ɔtse dɛm. Ntsi medze asafodze na medze yɛ dɛn, medze yɛ example yi. Ntsi dɛm egua no da fie hɔ a, ɔsɛ dɛ wonya obi a ɔpanyin a ɔkɔ ne kra ekyir no, wonya obi a ɔbɛyɛ dɛn, ɔbɔhwɛ n'ekyir. Ntsi dɛm ɔpanyin no, ɔno no sunsum na ɔyɛ dɛn ɛ, ɔwɔ egua no mu. Ntsi dza ɔabɛtsena egua no do no, sɛ afe so ma yɛrokɔ afe a, wosua egua no pɛr, ɔsɛ dɛ egua no yɛ dɛn, odwir, osiandɛ dɛm mber no, dɛm ɔpanyin no ɔayɛ dɛn, ɔaba fie. Mpɔkyɛw atse me ase? Ɔabɛka hɛn ho, na ebɛyɛ dɛn ehu dɛ ɔabɛka hɛn ho? Ɔkye dɛ odwir dza osua egua no. Mpɔkyɛw atse me ase? Mate ase paa. Ahaa, ntsi egua no ɔnnyɛ asesegua, ee, ɛɛm, ɔnnyɛ eguapan. Mpɔkyɛw atse me ase? Ahaa, ɔyɛ asesegua. Egua a sunsum yɛ dɛn? Sunsum wɔ mu. Egua a sunsum wɔ mu, dɛm na ɔno na ɔtum ɔreka, ntsi ekyerɛ dɛ hɛn nyina yɛwɔ asɛm ebɔ no pɔw, wɔyɛ hɛn dwumadzi a yetum dzi na ɔwɔ dɛ yetum na yesua adze, yesua amandze na yɛ amambrɛ, ɔno otum na ɔbɔboa ma yeetum yaakɔ hɛn enyim sen dɛ yebotum na yegyae. Afahyɛ ne dzi ɔdze nsesa pii dze ba ɔyɛ hɛn kurom, ɔnnyɛ dɛ ɔmmfa nsesa biara mmba, anaa enyigye nkotsee na ɔdze ba. Afahyɛ dze nsesa beberee. Sɛ idzi afe wɔ wo kurom na wɔammfa nsesa ammba a, nna enndzi mpo a nka oye. Ahaa. Idzi afe a, ɔyɛ dɛ inya botae bi dze si w'enyiwa do. Botae no bi nye dɛn? Odzi nkan, ɔyɛ kuromafo a woetu kwan wɔakɔ mbeambea a, ɔsɛ dɛ wɔyɛ dɛn? Wɔba fie. Ɔno yɛ dza odzi nkan. Ɔtɔ do bio, kurow no mu nsiesie. Afei so kurow no mpontu. Mpɔkyɛ wadze me ase. Dɛm ndzɛmba yi nyina ka ho ntsi na ɔnam ho ma yɛyɛ dɛn? Yedzi afe. Nna kusum amambrɛ na ɔnye amandze a hɛn mpanyimfo wɔyɛ dɛn ɛ, wogyaa to hɔ ma hɛn a hɛn so yɛaba abɔto do. Ntsi otwar dɛ yɛyɛ dɛn? Yedzi afahyɛ. Ntsi sɛ afe so na eridzi afe na sɛ afe no a eridzi no nnyɛ biribiara mmfi mu anaadɛ ammfa biribi ennsi w'enyiwa do na sɛ ɔno ara nye dɛ eridzi afe no a, muhu dɛ mfaso nnyɛ dɛn, mfaso nnyi afe no ho because ɔyɛ dɛ etum yɛ biribi ama ɛkyena bi yɛreka oh afe yi dɛm adze yi na yɛyɛ dɛn, yɛyɛe o. Ama hɔnnom so a wɔdze hɔn sika bɔboae no, sɛ woriyi sika a, wɔanndwen ho because woehu dɛ sika a yɛdze boa yi, wɔdze hɔn enyiwa si biribi do, adze kor no woetum wɔayɛ dɛn, wɔayɛ ntsi afe yi so yɛnyɛ dɛn, yɛmboa ma biribi fofor a wɔdze esi hɔn enyiwa do no wontum wɔnyɛ. Ntsi afe biara no ɔyɛ dɛ yetum yɛyɛ biribi, yetum yɛyɛ biribi, yetum yɛyɛ biribi ma kurow no yɛ dɛn, otu mpon. Nanso nhwɛ dɛ abra akɛbisa abra nkotsee na yedzi ɔyɛ ahoba a, anaa ewɔ kurow bi a anaa dɛ communities ahorow bi so a so wodzi ahoba no bi. Medzi nkan aka dɛ abra Mfantsefo na yɛyɛ dɛn yedzi ahoba, ɔnnyɛ abra nkotsee. Mfantsefo na yedzi ahoba, ɔnnyɛ abra nkotsee. Iguai ha ara, communities a wɔwɔ Guai ha nyinara no, Sɛ enyim w'abakwasɛm na wo mpanyinsɛm a, ɔyɛ dɛ ihu ber a ɔsɛ dɛ edze yɛ dɛn? Idzidzi w'afe. Idzidzi w'afe. Mpɔkyɛw atse me ase a? Ntsi hɛn nyina yedzi ahoba, ɔnnyɛ aborɔ nkotsee, na mbom yɛwɔ afe kɛse a ɔno no ɔno nye Oguafatu afahyɛ a yɛyɛ dɛn? Yedzi no. Ntsi ansaana yebedzi Oguafatu afahyɛ no, community biara a ɔhyɛ guai ase biara no, ɔwɔ n'amandze na n'amambra a ɔsɛ dɛ ɔyɛ dɛn, ɔyɛ ansaana afe kɛse no edu. Ana yɛwɔ community bi so wɔ hɔ a yedzi afahyɛ wie ansaana hɔn hɔn mbra a ɔsɛ dɛ wɔdze dzi dɛn, yeah, wɔdze dzi hɔn afe wɔ aso. Nkyɛ ɔno minyim dɛ nkyɛ obiara dze ne yie ma yedzi fetu afahyɛ no ahe biara ne ndze afe biara bio. Ɔno merekyerɛ dɛ ɔwɔ aber a obiara dze yɛ dɛn? Ɔdze yɛ ne dze. Ɔdze yɛ ne dze. Mpɔkyɛ ɔmɛka no atena ase. Nti ma yɛnhwɛ dɛm adze yi. Ebi a obi dze ne dze October. Okay. Ehu a, obi ɔyɛ dɛ odzi ne dze October. Nti foto afahyɛ no so ɔwɔ first week of September. Na foto afahyɛ no ara no ɔyɛ one month o na yɛdzidzi foto afahyɛ. Dodow no ara wɔnyɛ dɛn? Wɔnnyim. Dodow no ara wɔnnyim. Ɔyɛ one month. Last week of July na wɔdze hyɛ foto afahyɛ ase. Mpɔtɔ atema ase. Nti sɛ community bi n'afe no ɔwɔ October a, ɔntum mbɛyɛ mpɔtɔ atema ase. Ɔyɛ dɛ October na ɔyɛ dɛ ɔyɛ. Nsa na ne mpanyin nsɛm no dɛm na ɔyɛ dɛ ɔte. Dɛm na n'amandze ɔtum na ɔkyerɛ na ɔtum na ɔka kyerɛ hɛn na ɔboa ma yetum yɛkɔ hɛn enyim. Ntsi ndɛ yɛrohwɛ ɔyɛ ahobaa ne dzi wɔ ɔyɛ Mfantse land anaa Mfantseman mu na afei otum na ɔaboa. Nana yɛnhwɛ apakan a wɔdze soa ahemfo, mba ahemafo. Wosi dɛn na wɔ select ahɔn a wotum na wɔsoa hɔn? Ana obiara gya na otum akɛfa no ma otum ɔsoa? Osiandɛ muhun dɛ ɔwɔ sor a, ɔdu beebi a megyina famu so a ɔgye m'akoma tu. Ɔyɛ nokwar. Ɔyɛ adze a yɛ select, yɛnnsɔr ara na yɛakɛfa obiara kɛkɛ. Edwuma no yɛwɔ obiara na ne dze. Awɔr a etsena hɔ yi, mereka akyerɛ wo pii, nnyɛ adze a ebotum asoa apakan because nnyi kwan a wɔdze soa adze a no mu yɛ dɛn, ɔyɛ dur. Monnkɛ dɛ nntum nnsoa adze o, but nntum nnsoa apakan. Ɔnnyɛ w'edwuma. W'edwuma yɛ nsɛmtwerɛ edwuma ntsi wo so wodze nye. Ntsi yɛwɔ hɔnnom a ɔyɛ hɔn edwuma. Ntsi sɛ ebɔhwɛ a, ɔyɛ na yɛkɔ market a, ebohu dɛ yɛwɔ nkorɔfo bi, enuanom bi wɔ hɔ a nna wɔahwɛ a eburo kotoku yi na ɔda hɔn kɔn do. Bi ne dze ebien, hwɛ cement cement bag, nnyɛ obiara na obotum ɔasoa. Ntsi yɛwɔ hɔnnom a ɔyɛ hɔn edwuma. Ntsi odur hɔ a, yɛhwɛ hɔnnom a wobotum wɔayɛ dɛn, wɔasoa na yɛ select hɔn na yɛdze hɔn yɛ. Nna ɔyɛ dɛ yenya obi so a ɔyɛ dɛ inya gyedzi yɛ dɛn wɔ no mu. Anaa dɛ ɔbɛn ebusua no. Anaa so dɛ ɔbɛn ebusua no. Okay. Mpɔtɔ atena ase. Because ennya obi a gyedzi wɔ no mu a obotum edzi hweambɔ. Yes, obi botum asoma no dɛ Simosi, wala ɔbɛma wo ahen? 1000, ɔma mo mu 2000. Fa kwan bi do na gye no mu yɛ dɛn. Yeah, ɔwɔ nti ɔyɛ dɛ enya obi a gyedzi yɛ dɛn, ɛwɔ gyedzi dze ma no. Mpɔkyɛ atena ase. Me me I quite remember last year. Last year. Yɛbɛdzi ahobɔ no. Obi throw challenge. Obi oturo challenge. Na mo so menye me team. Yɛn nso yɛ throw challenge. Ma nyimpa kor. And at the end of the day, yɛnwie ne nyimpa kor. Mpɔkyɛ atena ase. Na oduru hɔ no, na ɔsɛ dɛ yɛkɔ bunu mu. Afei, hɔnom a wɔrebɔ so apakan no ara no, yɛyɛ selection. Yɛwie na ɔyɛ dɛ yɛdɔ nsukwa. Na yehu dɛ hɔnom a yɛapaw hɔn dɛ wɔmbɔsoɛ ɔhemmaa no, ana obi wɔ mu a ɔsɛ dɛ yeyi no fi mu anaa? Nna obi so wɔ mu a ɔsɛ dɛ yeyi no fi mu. A nananom adaworo mu, ɔda nyimpa kor n'edzi dze kyerɛe no, ɔakɛgye sika wɔ obi hɔ, ntsi nyimpa kor no yenyi no mfi mu. Ɔbae so yɛkaa si n'enyim pɛn na ɔtoto paapaa do na yɛ walking out yɛ dɛ yɛdze no fi mu. Ntsi ɔyɛ adze a ɔyɛ selective papaapa yie, nnyɛ dɛ obiara kɛkɛ na yɛsɔr a yɛayɛ dɛ yɛakɛfa no. Hɛn a yɛboa ma wɔyɛ dɛm nhyehyɛɛ a wɔdze soa mpanyimfo yi, yɛnnka hɛn dze nkotsee. Ɔba no dɛm a, we have binom a wo monitor whatever is going on anaadɛ. yɛahwɛ hɛn hen, yɛahyɛ hɛn hemaa ne hɛn na hɛn ara yedzi ehurusi or we have particular people some so monitor the movement no na ɛno so akyerɛ nkyɛn biara ne mba. Oh yeah, yɛwɔ hɔnom a wɔ monitor. Even dza oruhuta frankaa no koraa ka dɛm nkorɔfo no wɔ ho. Okay. Yeah. Dza ɔsoa asesegua no ɔka dɛm nkorɔfo no ho. Hɛn akɔmfo a yɛdze hɔn edzi dwuma wɔka dɛm nkorɔfo no ho. Hɛn asafohenfo ka ho, hɛn esupifo wɔka ho. Mpɔkyɛ wɔatse ase. Nna yɛpɛ nkorɔfo bi a hɔn dze ɔno wɔhyehyɛ mu a hɔn so wɔdze hɔn enyiwa wɔdze rohwɛ dza ɔrokɔ do. Ntsi sɛ ɔba no dza ɔyɛ sunsum mu dze a, ibohu dɛ obi a ɔsoa asesegua ntampa no ara na ɔabɔkɔva adze a ɔyɛ dɛn, ɔtse dɛm wɔ honhom a bi a ame na awo yɛmmfa hɛn enyiwa yɛ dɛn, yɛmmfa nnhu. Nna ɔba no enyikan mu so a, yɛwɔ hɔnom so a yɛapɔn hɔn a wɔyɛ dɛn, hɔn so wɔhwɛ. Ntsi wɔhwɛ wo lifestyle wohu dɛ no, dɛm osimosi yi, ntampa no ɔno ebor koraa ɔyɛ dɛ wɔyɛ dɛn, wɔbor. Mpɔkyɛ wate ma ase. Ase paa. Nti tete no yɛwɔ nkurɔfo bi wɔn wɔn bla wɔbɔ ayɛ dɛ abɛn mu na na wɔyɛ dɛ wotwa wɔnto wotwa. Wotwa abɛn mu. Ade nsa nkotsee. Yes. Nti ɔmfa wo dɛ obi a ɔsoa apakan wɔbɛma ne nan atoto ma wɔayɛ dɛ wɔabɔ fam. Nti dɛm nneɛma no nyinaa yɛ monitor. Yɛdze nneɛma yɛ dɛn yɛdze gugu akwan mu. Hmm. Wo so kɛmi dwumadzi a ɔaba w'akwan mu ɔyɛ Coastal TV na anapa yi yɛreka ɔyɛ ahobaa ne dzi na ɔayɛ Mfantseman mu ntsi yeresua adze ntsi wo so tum sua bi na mbom yɛnkɔhwɛ ɔyɛ Abra hɔn festival a wotum wodzi kwan a wɔfa do wɔsoa ahemfo yɛmbɔhwɛ ɔyɛ wɔtsena ase kakra nkɔmbɔ kakra bi a ɔtum akɔ do yɛba a na kyerɛ dɛ yɛtse hɛn nkɔmbɔbɔ nkae no so ase ntsi yɛnkɔ mbra seseiara. Yekidzi afe yi aba, hmm, yɛn nyinaa ayɛ ahopopo, ntsi yɛhwɛ dɛ ground so a wotum tsena hɔ no, ibi nya ɔyɛ hembaa ɔyɛ no kɛse a, mepakyɛw wonhwehwɛ mma me, sɛ ɔyɛ ready a wɔmma me ntse. Adwen, yɛasan hɛn ekyir yɛaba, mepɛ dɛ mebisa adze bi. Eh, yehu supi, yehu ɔyɛ tufo hen, eh, nna binom a wɔkɛkɛ ho a ehu dɛ dɔm dzi hɔn ekyir a wotum no boa. Aboa in terms of leadership, sɛ yeyi hɛn hembaa si nkyɛn, Eh, yeyi ayɛ hɛn Nana Kojo Adei ɔtɔ do ebien so gyina nkyɛn a, leadership wotum no wɔaka. Yiw, ebusua mpanyimfo ano dze ayɛ binom taa tse nkaa na wɔakeka finimfin bobɔ a ɔyɛ hwannom na aber ahenso yi wɔ. Okay. Ntsi etse asɛm no ase bi a? Matse ase paa. Eh, dɛ ma ɛka no, yeyi ɔyɛ Nana na ɔnye ne hemaa, yeyi hɔn si nkyɛn a, dza odzi do bio yɛ Tufuhen. Okay. Tufuhen no yɛ ɔyɛ asafo no hɔn hen. Okay. Mpɔkyɛ ɔatse me ase. Right. Tufo hen yɛ asafo no hɔn hen. Ɔno na ɔda asafo no. Asafo no nyinaa ano. N'ano. Na tufo hen fi hɔ a, supi na ɔwɔ hɔ. Ntsi sɛ su eh, tufo hen nnyi hɔ a, supi na ɔhwɛ n'ekyir. Ana supi so onnyi hɔ a, asafohenfo na wɔhwɛ supi n'ekyir. Na Asafohenfo ndɛ yɛaka asafohenfo asafohenfo ama wɔaka hɔ. Mbanyimfo no na wɔyɛ asafohenfo, but mbasiafo no wɔfrɛ hɔn asafo akyerɛba. Mbasiafo no wɔfrɛ hɔn asafo akyerɛba, but ndɛ yɛayɛ ne nyina asafohenfo asafohenfo. Mbasiafo no hɔn dzin nye asafo akyerɛba. Hmm, ntsi sɛ supii nnyi hɔ a, safohen anaadɛ asafo akyerɛba na wɔyɛ dɛn? Wɔ mpɔtɔ atena ase. Ebusua dze, ɔno ebusua biara wɔ panyin a ɔyɛ dɛn? Ɔhwɛ do. Na mbom yɛba man no mu a, dɛm nkorɔfo yi a mabobɔ hɔn edzin yi, hɔn nyina wɔka ho ma man no yɛ dɛn? Man no ɔyɛ dur. Na dɛm nkorɔfo yi nyina so yɛnnkɔ yenngya ɔman kɔnfo yɛ dɛn? Wɔ ekyir. Osiandɛ ɔba no dwumadzi no kɛse nyina wɔ sunsum afamu no a, ɔman kɔnfo na wɔyɛ dɛn? Wɔ kɔnsɔltse. Ntsi no so ne dzibew wɔ ɔman no mu anaa kurow no mu no, No so ɔka ɔyɛ dɛm mpanyimfo no hɔn ho. Idu beebi a wɔse dɛ yewɔ ahɔn a woyi abosom ano a wɔnye nam pɛ dɛ bɔ mpaa a, hɔn tum kɔ na kɔ na fie kɔ kɛsa no, dɛm nkorɔfo no so wɔka aman no mbu ho, community no mbu ho, anaa da ho afe bɛn nkotsee na yɛkaa ho? Okay. Eh, wɔka dɛ obi yi bosom ano anaa ɔkasa bosom ano a, dɛm nyimpa kor no ne dzin yɛ Brafo. Mpakyɛw atse me ase? Ɔyɛ bra, ɔno odzi, ebi akɔmfo yi na odzi no brafo. Ɔno n'edwuma nko. Nna yɛwɔ Kyeame no so n'edwuma nko. Mpakyɛw atse me ase? Ntsi na meka ebusua biara no wɔwɔ hɔn kyeame. Nna ɔman no a yɛwɔ mu no so yɛwɔ ɔman kyeame yɛ dɛn wɔ hɔ. Ntsi sɛ ɔba ɔman no dwumadzi a ɔno ɔman kyeame na aber biara no ɔdze nsa yɛ dɛn ɔdze bɔ mpae. Na mbom sɛ yɛmfa no yeedzi dwuma bi wɔ ɔyɛ fie na sɛ otwar dɛ obi gu nsa a, ɔno ɔyɛ ebusua kyeame na ɔyɛ dɛn ogu nsa. Edwuma no yɛwɔ dwumadzi ahorow beberee, yɛwɔ obiara na n'edwuma no role a ɔyɛ dɛn o play. Ntsi sɛ edwuma no yɛ ebusua mu dwuma dze a, ɔno sɛ ɔyɛ akromungui, sɛ ɔyɛ akongua ho mpae a ɔsɛ dɛ wɔbɔ, ɔno ɔyɛ ebusua chairman n'edwuma a ɔyɛ dɛn ɔyɛ. Na ebia na bosom bi na wɔrekɛyɛ no ho edwuma a, na sɛ kɔmfo wɔ kurow no mu a, ɔno ɔyɛ kɔmfo no ne dwumadzi. Sɛ wɔdze asɛm no bodua awokyeame wo do no mpo a, awokyeame no ɔsɛ dɛ enye nyimpa kor no yɛ dɛn? Enye no kɔ kohu kɔmfo a ɔyɛ dɛn ɔwɔ kurow mu hɔ anaa kɔmfo panyin a ɔwɔ hɔ dɛ o dɛm asɛm yi na onua yi dze ayɛ dɛn? Ɔdze abɛdan mu. Wɔse yɛnyɛ dɛm amambra yi, yɛnyɛ dɛm amambra yi, yɛnyɛ dɛm amambra yi. Ntsi awo akɛyɛ w'edwuma yi, mɛpɛ dɛ ebedzi m'enyim na ayɛ dɛn? Akɔ. Na abosom no so, yɛwɔ abosom bi wɔ hɔ a ɔyɛ ebusua no hɔn dze. Ntsi ɔno dɛm yi no odur hɔ a ɔyɛ dɛ odzi nkan ebusua kyeame no dzi nkan yɛ dɛn ɔbɔ no mpaa because ɔno na ɔyɛ dɛn onyim no ansaana kɔmfo no so n'edwuma a ɔsɛ dɛ ɔyɛ ɔayɛ dɛn ɔayɛ ntsi edwuma no obiara wɔ no role a ɔyɛ dɛn ɔplay wɔ mu. Na yɛhwɛ a na mbrɛ yetum yetu a, afe so a yehu ndzɛmba pii, amandze pii mpanyimfo tum yɛ. Ayɛ me tsen wɔ w'ano wɔ fi ber to ber no, yegugu akor mu. Ahima akasa ɔyɛ phone do da. Nanko ma na ekugu akor mu. Akor mu ngui yɛ mbea he na egugu akor mu? Na egu akor mu so a, aba mfaso na yetum yenya nkanka na afe edu? Meda ase. Sɛ afe du na yebogu akor mu a, ma momfa abora ahobaa yi mfa nyɛ mfantoho. Ansaana yebobue ahoba no ano no, odzi nkan otwar dɛ ebusuapanyin a ɔda kurow no ano no, ɔyɛ ɔhen n'ebusuapanyin. Ɔyɛ dɛ odzi nkan ɔma ɔyɛ hɛn fie panyin, bosompanyin a ɔwɔ fie no, odzi nkan yɛma no edziban. Ɔno na odzi nkan edzidzi. Ntsi ɔno dzidzi pɛ na ɔkyerɛ yeebue afe no ano ansaana amandze na amambra biara a ɔtoa do biara ayɛ dɛn, ɔaba. Ntsi aber dɛm yi, nnyɛ ama yɛma ɔyɛ bosompanyin n'edziban a, wie pɛ, ɔyɛ Yawda na yedzi dɛm dwuma yi. Ne Memenda na yegu akor mu. Na akor no, ebusua biara wɔ bi, nnyɛ ebusua nyinara. Ebusua biara wɔ bi, naaso ɔnnyɛ ebusua nyinara. Osiandɛ ebusua bi wɔ hɔ a, wɔbɛn no, nna dɛm ebusua no bi yɛ dɛn? Bi wɔ hɔ dadaw. Ntsi aban mmbesi w'akor, ɔyɛ dɛ ebɛka dɛm ebusua no a ɔwɔ hɔ dadaw no ho. Ɔsɛ already n'akor yɛ dɛn? Ɔwɔ hɔ. Mpɔkyɛ wɔatse me ase? Aha, ntsi eh, akor mu no, ɔyɛ hɛn nananom ewu akwar a woewu wɔkɔ hɔn nkra ekyir. Hɔn nna wɔtse akor no mu anaa hɔn hɔn tsenabew no ɔno nye akor no mu no. Ntsi afe aso no ɔyɛ dɛ yɛkaa hɔn. Hɔn na wɔdze kurow yi wɔdze bɔbɔ adze ma ndɛ wɔabɔto hɛn so. Ntsi sɛ afe aso a ɔyɛ dɛ yɛkaa hɔn nyina ma hɔn so wɔyɛ dɛn wɔba fie na wɔbɔboa ma yɛyɛ dɛn yedzi afe. Ntsi wogu akor mu wie a ansaana ma wɔaka do biara so yɛdze ayɛ dɛn yɛdze atoa do. Dwumadzi no dze ɔno ahorow beberee. Ntsi ehu nsɛm a yɛroto mu rokɔ do. Ewɔ adzesua. Mpanyin se, Panyin tse hɔ na ɔafrɛ ɔba na ɔatse hɛn, na ebɛfrɛ no nana so. Ntsi nnyɛ eh, papa bi na ɔka, nnyɛ kaseyɛ na wɔdze nyim adze, na mbom adze no wose wosua na ɔka tsirmu, etum wo so aka akyerɛ dɔm. Ntsi dɛm na asɛm no tse. Na obi hia so dɛ wo kurom nsɛm dze, ehu no hinara mpo a, ebosua bi. Ama daakye epue beebi a, nna kyerɛ dɛ ehu dza otum rokɔ. Mr. One, ma ma momfa adze bi nka akromungui no mpo, ɔnnyɛ dɛ akromungui ara dɛ ekegyina hɔ na wɔabɔ mpae o. Yɛwɔ akadze kor ebien bi a wɔdze yɛ dɛn, wɔdze dzi ho dwuma, nna kwan a wɔfa do wɔyɛ dɛn, wɔyɛ. Mpɔkyɛw atse me ase? Aha, ntsi afe, mber no dur a ebohu. Hmm, even kasa, kwan a wɔfa do wɔka ho asɛm koraa, yeah. Yɛbɔhwɛ dɛ yebedzi ekyir na yaasan ahwɛ no hɛn nsa bɛka no bio ma nkankan da kor mu ngueen. And adze a m'enyi gye no ho ara nye dɛ ɔpɛ adze ne yɛ na ɔpɛ adze so twa a ɔdze sie. Ntsi ɔbodu beebi no nna ennya annyɛ koraa na ehwɛ adze wɔ no community a ne hu a na nnyɛ kaseɛ na ɔdze rohwɛ adze osiandɛ mayɛ panyin bi interview a mara muhu dɛ odzi mu akohwi. Na adze so beebi woedu no so dze meyɛ ho hwee ɔnnyɛ yie. Ntsi oedzi mu akohwi. Ntsi adze no yɛayɛ dɛ ma yɛakɔ ɛɛ Kru town. Guy bi ɔtaa dze MC papaapa. Meyɛ fi no dze ɔyɛ edwuma so wɔ municipal dududur kakra. And how otum na ɔka ɔyɛ Kru town abakɔsɛm no mu. Ama mara ehu dɛ ame so adze a m'enyi gye ho ara nye dɛ mibisa asɛm na inyim na ereka ama maso more question na ɔno mutum mebisa wo. Ntsi ɔnnyɛ fɛ di agorɔ koraa. Ntsi dɛm na asɛm ntsi ohia papaapa. Nana yɛ yɛ yɛma abosom edziban. Yɛtaa tse mpanyimfo tum ka, yɛkɛma abosom edziban, yɛkɛma abosom edziban, yɛkotwa nantwi, yɛkotwa apɔnkye, yɛkotwa guan. Apɔnkye paa yɛnntaa nntwa. Eguan na nantwi na adze na ayɛ mpanyimfo ehu dɛ etaa na nkokɔ a no so no symbol so otum na ɔkɛkɛ ho. Dza ntsi a yɛmmfa nam na yɛmmfa mma hɔn na yɛmma hɔn mogya yɛdze nam kɔ fie akɔwe. Ɛnam awe asɛm biara nnyi saa ana? Obi a ɔbɛka dɛ yɛmmfa nam mma hɔn biara no, ɔredaadaa wo. Okay. Yeah. Yɛdze nam no ma hɔn. Sɛ yɛbɛma bosom edziban a, ɔwɔ ne ndzɛmba a ɔkyerɛ a ɔsɛ dɛ edze yɛ dɛn? Edze brɛ no. Sika koraa ka ho. Okay. Yeah. Ɔbɛgye no krada. Obi wɔ hɔ a ne dze yɛ krada, obi wɔ hɔ a ne dze yɛ BC, obi wɔ hɔ a ne dze yɛ kogyan. Ɔbɛgye ne nkyefua, no ngo kɔkɔɔ, ne bayer, ne sika, n'akokɔ, no guan anaa so dɛ nantwi. Mpɔkyɛ w'atse me ase? Dɛm ndzɛmba yi a wɔakyerɛ yi, ne nyinara edze n'afamu dze bɛyɛ dɛn? Edze bɛma no. Ntsi abowa no a yetwa no, sɛ yetwa abowa, yetwa bɔgya no wie a, abowa no yɛwɔ ne beebi a yeyi na yɛdze ma bosom no. Mpɔkyɛ w'atse me ase a? Ahaa. Yewie a, ebi a yɛmfa no dɛ ɔyɛ musupɛdze, dza yɛrepɛ no ho musu. Yeyi sunsum no dze no yɛdze ama no no, yeyi yɛdze to bea a sunsum no yɛ no ɔwɔ, yeyi yɛdze to hɔ. Na ewie a, nkae no, obi a ɔsɛ dɛ onya bi biara, oenya bi dze ne dze ayɛ dɛn? Ɔdze ne dze akɔ. Ɔnnyɛ adze a yɛdze bɔgya no pɛ na yɛdze ma no. Nnyɛ adze a yɛdze bɔgya no pɛ. Eh, nkɔmbɔ no yɛ dɛ so o, na mber so rokɔ ankasa ankasa ankasa, na asɛm no yenntum nnka ne nyinara o. Kegye bi, ɛhɛn. Nana, yɛnsan yɛnhwɛ abra, Eguɛ wo so eguɛ abosom eduosuasuon, abra yɛwɔ abosom ahe? Abosom eduosuasuon no a yɛka no. Abra so hɛn dze no ka ho? Ɔnnyɛ eduosuasuon, ɔyɛ more than thousand. Mpɔkyɛ wate me ase? Eduosuon-esuon no, siantsir a ɔma yɛka eduosuon-esuon ne tsentsen na ne tsiatsia nyina nye dɛ, ehonhom noara yɛwɔ mu ahorow beberee. Mpɔkyɛ wate me ase? Yɛwɔ mu ahorow beberee. Ntsi sɛ ɔba no dɛ yeridzi dwuma wɔ abra a, yeridzi dwuma wɔ Guayaro o, Iguaya abosoom eduosuon, the same thing na ɛba abra so yɛ so wɔ abra abosoom eduosuon, hɔn kyina esuon, hɔn kor ɛɛ hɔn kɔtɔkor besuon, hɔn bɛgye nsa. Ntsi ɛfra a ɔyɛ 77 plus. Nti ebetumi aka the same thing so wɔ abra abra Oh yeah, abosoom eduosuon. beebiaa. A mpanyinfo no mfra wo. Beebiaa, ɔnnyɛ abra nkotsee mpo, beebiaa. Okay. Na kurom no ara. Ɔyɛ eduosuon esuon a, nkae no sɛ. Mpɔkyɛ atena ase because nkuro no nyinaa yɛ under Ogua. Hmm. Nti ebi a yɛnyi 40 ana ɔhɔ. Baabi ebɛgyina bi 23 ya. Nana nsan hwɛ adze bi aka aborɔdwo da akra bɔkura ntam kɛse ne kan abɛnta no so bɔ ɔbɔ adze ma ayɛ bi tum ka na yɛyɛ mfomdo. Ebi wɔ hɔ so a mfomdo ba kyerɛ no ara daabi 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 na ɔde gyaa ne foto mu no ntam kɛse ɔsɛ na na ɔbɛ. Kurow a onnyi ntam no na ɔkyerɛ dɛ kurow no ɔannko da. Fosuba ne nsim. Okay. Mpɔkyɛ wate ma ase. Kurow a onnyi ntam kɛse no na ɔkyerɛ kurow no ɔannko da. Ntsi kurow biara a ɔwɔ ntam biara na ɔkyerɛ dɛm mber no oye na bi yɛ dɛn osii. Ntsi dɛm oye na no ɛda a oye na no sii no dɛm da no na wɔdze ka ntam. Ntsi eba oguai a oguai yɛ oguaa wukuda. Hmm. Ɔnnyɛ asɛm kakraba. Ɛpaa do a na apa asɛm do. Nna yɛwɔ abradwoda. No so ɔnnyɛ asɛm kakraba. Dza osii no yɛ dɛn? Ɔwɔ siantsir bi ntsi na abra hɛn ntam kɛse yɛ Dwowda. Siantsir wɔ hɔ. Ntsi kurow a onnyi ntam no, nna ɔkyerɛ kurow no, oye na biara annyɛ dɛn? Ɔannto kurow no. Hɛn ber so rokɔ, yɛnhwɛ dɛ sɛ afe mu agya no gyina abra, afe mu agyegye regua a, Mekã bra ntamkɛse, mekã bra dwowda, awa menye wo bɛfa kwan do, yɛ mekã guai ɔyɛ okuda, menye wo bɛ Etse dɛm asɛm yi a, itum na efrɛ na ebisa siantsir pa koraa a wɔadɔ abra dwowda na aba asɛm aba. Ɛkã dɛm so a na kyɛrɛ a akã adze kɛse a ɔwɔ dɛ mpanyimfo tum frɛ wo na bɛkyerɛ siantsir a na itum kã no traa dɛm ara na mbom. Ehu question a ebisa yi hu me nsa wɔ sɛ egu ba. Sɛ amemenam ma metse dɛ akã abra dwowda. Masama wo na ebeyi ano siantsir a ɔnam wo ma ɛka aborɔdwo dɛ. Osiandɛ nyaama a ɛka aborɔdwo dɛ pɛr na aka ntam a ɔnnsɛ dɛ ɛyɛ dɛn? Ɛka. Na ɔkyɛ adze kor na ɛbɛyɛ dɛn? Ɛbɛyɛ. Mpɔkyɛ atse me ase? Yes. Na ɔkyerɛ adze kor no ɛbɛyɛ. Na adze no so ɔnnyɛ adze a ɔdze asomdwee bɛyɛ dɛn? Ɔdze bɛba. Ntsi ɔyɛ dɛ yɛfrɛ wɔ ahemfie na ebɛkyerɛ siantsir a ɔnam wo ma ɛkã abra Jordan, na yebisa wo dɛ abra Jordan ara a ɛkãe no, etse ase a? Na yewie a, yɛma etwa ho guan. Mpɔkyɛw atse me ase? Aha, ndɛ yɛatoto ndzɛmba bi ase na yɛama binom afow hɔnho ayɛ dɛn? Edzi because ɔyɛ ntam kasa a wɔnnyɛ dɛn? Wɔnnkã. Dodow no ara wonnyim dɛm da no ma ɔyɛ dɛn? Ma osii. Ntsi aber biara a ebɛtse dɛ wɔrekã abra Jordan no ɔkyerɛ dɛ Ɔhen bi reyɛ dɛn? Orusua ɔabra dɛ edwuma no a ɔafa ato no ho do no, ɔbɛyɛ no dɛ ma ɔayɛ dɛn? Ɔsɛ. Ntsi na ɔdze dɛm oyin no ayɛ dɛn? Ɔdze aka ntam. Anaaso dɛ yeridzi dwumadzi bi a ɔsɛ dɛ yɛdze ntam kasa a ɔtse dɛm yɛdze yɛ dɛn? Yɛdze kasa ma wohu dɛ enyi bi rayɛ dɛn? Aba. Ntsi aber biara a edze kurow ne ntam dze bɛkasa no ɔkyerɛ enyi ber na ɔayɛ dɛn? Ɔaba. Ɔnnyɛ dɛ yɛsoɛr ara na aka no kɛkɛ. Ntsi obiara a ɔdze kurow ne ntam dze bɛkasa biara, dɛm nyimpa kor no, ɔyɛ dɛ wɔfrɛ no ahemfie na wobisa no asɛm. Okay. Mber aso na yɛkɔ panyin hɔ na ɔama hɛn afotusɛm aba bi osiandɛ ohia dɛ wo dɛ ihu wo kurom abakɔsɛm na yɛ ama hɛn mu do. Ohia paa papapapapa. Seisei a mara a metse hɔ yi, In fact, m'enyiwa gye moho m'ahom ka mo osiandɛ mesua mo kurom abakɔsɛm a sɛ mereka a monnhwɛ krataa mu na medze aka. Na ma minyim dodow no ara mpo nnyɛ krataa mu na ɔwɔ. Modɔ nsukwa ntsi nsɛm bi wɔ hɔ na mereka a nna minyim dza mereyɛ dɛn mereka. Na adze kor a ɔyɛ ɔyɛ yaw nye dɛ Sɛ panyin bi nnyim na w'abofra no esua n'enyim na odur ne ka ber a, nna ɔayɛ biribi ayɛ dɛn, ɔwɔ hɔ. Ɔno adze no onnyim. Ereka kyerɛ no so a, instead of. ɔdze bɛyɛ edwuma anaadɛ nka awo obetsie mpo noara dze ayɛ edwuma no, ɔwɔ hɔ. Na ɛka kyerɛ no kwan so a na ɔakɛyɛ dɛ edzi mpanyinsɛm. Ame dɛm adze yi ommbu m'aba mu. Ɔno mpo na ɔhyɛ mo nkuran kɛse ma aber biara meyɛ dɛn, motɔ kɔ do na meyɛ dɛn, musua adze. Ntsi mɔtotɔ aserɛ hɛn mbabun a ndɛ wɔreba no. In fact, yɛayew na ɔnnsɛ dɛ ɔba no dɛm so. Hɛn kusum nko o, nna aborɔfo so dze nko. Ntsi obeye dɛ woara wo dze ebohu na edze borɔnyi ne dze no so ayɛ dɛn? Edze aka ho. Na ennsua borɔnyi ne dze no nkotsee na enngya wo dze mmfa nnto hɔ. Ntsi mɛserɛ mbabun a wɔaba no dɛ wɔmma yensua hɛn kusum, wɔmma yensua hɛn kusum na ɔbɔboa hɛn. Hɛn mpanyimfo no, wobegya hɔ akɔ. Ntsi asafo, yɛwɔ ndwom bi wɔ hɔ ɔse yɛreyɛ akɔ, yɛreyɛ akɔ ma obi ayɛ dɛn? Obi aba. Ntsi sɛ ndɛ ennsua na wo panyin a ebɔto no no so ɔannka annkyerɛ wo na ɔdze kɔ ɛkyena oribisa wo a ebɛyɛ dɛn eyi ano? Inntum nnyi ano. Ntsi kakra a medze bɛma ɔyɛ hɛn mbabun no nye. Ah, Nana Akyerɛ Ahenadze o, yɛhwɛ dɛ ɔyɛ Otumfo Allah ne pɛ a, eh, dapɛn dɛ osi hɛn enyi, toto ndzɛmba yie, yɛpɛ dɛ Nana reba a, ɔdze ndzɛmba bi bɛkyerɛ hɛn. Na nkankan ɔyɛ kyen a yɛwotum no bɔ no, asɛm a yɛwotum ka. Ntsi yɛhwɛ dɛ ɔbɛyɛ yie a, ntsi toto dza ma mber ba kwan a abɛba na afei enye no abɔtwe nkɔmbɔ. Mber amma kwan so a, fofor no so nsa ka no a no so ebɛba na yɛaba abɔtwe because epɛ dɛ dɔm sua adze. Ndɛ yɛaka abra dze, abɛn na da fofor ebɛkɔ wo kurom dze, abɛn na da fofor no ibebisa wo so, abɛn na da fofor ebɛma kwan dɛ wɔaso frɛ na wo kurom dza inyim no tum ka. Na sabi igyina wo kurom ma wɔyɛ nsɔhwɛ, wo kurom hen no wɔfrɛ no dɛn mpo innyim a, nna na kyerɛ ayew a ayew kɛse paa. Ebi a ɔtse kurom a bisa ndɛ o, Nana na ɔwɔ han, wɔfrɛ no dɛn? No so ɔmmɛba ha nnkyɛree o, ɔmmɛba ha nnkyɛree. Na street no a ebɔtoe no dze anan no, nka dɛ ɛba ha nnkyɛree, eneem, eneem kɔ. Ɛba ha nnkyɛree yi, ɛrehwɛ dɛn no, ɛsɛ ɛhwɛ dɛn wɔ ɔyɛ community no mu, ɛtsim. Ɛba ha nnkyɛree no no, kuro no mu yɛ fi a, ɛnkyɛ nkyɛ wɔnkyɛ ɛkewa no tum, ɛka. Na ɛba ha nnkyɛree ɔnyɛ abɛdze. Ebi koraa tse bi ne fie a, efiewura no, onyim ne dzin. Ne dze ara na ɔtse hɔ no, ɛdan no woepenti ho white hɔ na metse fie a wɔfrɛ no dɛn na onyim. Ɔha. Ntsi aba dɛm a ndzɛmba pii nnyɛ na otum yɛ o. Ayew ara wɔle ayew wankasa wo ho. Polisinyi panyin bi a nna ɔyɛ me nyɛnko, ɔbɛdze commander wɔ finimfin mantɔw mu, na ɔka no asɛ, Omar, the security starts from you, wankasa wo ho na ɔwɔ dɛ etum na ɛhyɛ ase. Bea bi wɔ hɔ a etum ɛrefa a, hɔ no sum wɔ hɔ, ada asa, ayɛ w'adwen oh, short cut, ɛkɛfa hɔ, abɛkɛfa hɔ ara na asɛm bi esi, nyɛ gyefo, nkankan mbasiafo mba a wɔpɛ sum mu fa. Ɔsɛ ɔbɛda beebi na ebi ebiara nntum nngye wo. Ɔsɛ ɔnnyɛ nhyɛ dɛ da biara no sɛ ɛfa light ase da biara fa light ase nkotsee one year. Sometimes no ɔwɔ dɛ etum ɛsesa bi a etum na ɛwɔ dɛ ɛfa. Obi de beebi bɛ ee etu kwan a mo ho akyɛr o kwan no aso na ɛwɔ mu. Ntsi edu beebi a wo so wo banbɔ no na wo so ahyɛ ase toto ama wɔtum na wɔboa. Ebɛda a ɔyɛ ɔpanyin adwen wɔ hɔ ebɛda no ase papaapa. Nana bi kyia nyimpa kor anaa ebien bi na yɛama hɛn mu do, nkanka wɔ asafo mu, bɛ a yɛyɛ hɔn dwuma. Ma minkyia ɔyɛ Kurowura Nana Kojo Adei a ɔtɔ do ebien naaso na ɔyɛ Guanto Ahenofo Gua Traditional Area. Na minkyia Abrahima Nana Ekuo Kuta a ɔtɔ do ebiasa. Minkyia Ebusuapanyin Alhaj Hamid Nuhu na minkyia hɛn mpontuhen Nana Kɔbena Okoewie a odzi nkan. Nkyɛ agorɔ mpanyimfo nyinaa nye aborɔtɔafo asafo. Asafo biara so yɛwɔ ne dzin. Yeah, asafo kuesua no obiara na ne dzin. Abra yɛyɛ ntsena asafo. Na mbom hɛn nsambrane anaa hɛn ahodzin yɛ aborɔtɔafo. Ha, hɛn ahodzin nye aborɔtɔafo na minkyia obi biara a dɛm aber yi ɔrohwɛ me. Dzin no meka dɛ morobɔbɔ a, yɛbɔbɔbɔ no beberee. Na mbom dza modze ruwie to ara yɛ ɔyɛ Sparrow beebi ɔwɔ biara mekyia no ɔyɛ anɔpa yi after aha yɛbɛhyia. Aha na yɛ dwumadzi no nyinaa dze besi ntsi bɔkɔ do yɛkyia yɛ hemba hemba Ekuokuta the third ma so ne mpontu hemba Nana Abena Enyimba a ɔtɔ do ebien yɛbɛkyia abrɛ mpanyimfo nyinara. Nana Kojo Adei a yɛkyia no soronko, ɔyɛn abusua mpanyinfo nyinaa, Nyame nso nhyira hɔn papaapa, dɔfo ber to ber wɔboa hɛn so a yɛwɔ ekurom hɔ no, yɛmbɔ mbɔdzen nhyɛ no so dɛ yɛma asomdwee ntom na ɔntsena wɔ beebi a yɛwɔ biara. Na mbom yɛntsie nkaabɔ yi, Kosa TV dze nhyehyɛɛ pa a ɔbɛma ɔyɛ ndɛdzemba wosua kwan pa a wobotum afa do a wohu ɔyɛ kasamfonyin no tsena do, mekyerɛ ɔyɛ TV no do edwuma na dɛ radio do edwuma. Ntsi bɔ mbɔdzen ara dapɛn pɔrpɔrpɔr esia, six intensive ɔyɛ radio and TV training programme a Coastal TV wɔahyehyɛ dɛ ɔbɔ mbɔdzen dɛ fi woetum na wɔayɛ. Ebɛkyerɛ kwan pa a wɔbɛfa do a etum na aboaboa ɔyɛ nsɛm no ano wɔ dɛ wɔyɛ news gathering. Ebɛkyerɛ kwan pa a ibotum afa do a abɔ nsɛm no dawur, ɔyɛ news reporting. Akwan pa a ibotum afa do a akasa ɔyɛ radio no do anaa dɛ kasamfonyin no do, mekyerɛ TV ne presentation, wobotum wɔakyerɛ wo papaapa. Dɛm ara so na ɔyɛ kwan a ebɛfa do a camera no nso obotum ɔayɛ edwuma aba fie ha a, bi a double work, ɔrosɔ camera na ɔhwɛ MC a, ne nyina ɔbɔ mbɔdzen efi wo tum akyerɛ kwan pa a ibotum esɔ camera mu a camera no nnhim, wo se roof, Ahaa, headway ne nyinaa etum acheck check a, ne nyinara otum na aboa ma etum akɔ enyim. Video audio auditing ne nyinaa botum na oetum na ɔakyerɛw ma biribiara so etum na ayɛ. News writing, ebɔkyerɛw nsɛm no ma otum ayɛ yie. Voice training, dɛm ara so na interview ne yɛ, ebɔ mbɔdzen na efi etum na ɔakyerɛw. Ndɛ abaɛfo digital nsɛmnsɛm aba ntsi, digital journalism wɔbɛkyerɛw. Media ethics, kwan a nsɛmkyerɛw dwuma mbra so da ho. Ne nyinara media law ɔbɛkyerɛw ntsi bɔ mbɔdzen ara na bra ɔkor Star TV fie ha bɛfa ɔyɛ ɔkrataa anaadɛ abɛfrɛ ahomatorofo do 0246 0246 731 371 0246 731 371 Frɛ a ebɛgye wo do na eba Coastal TV fie ha so a ɔyɛ Pedu Morocco ahaa opposite wo nsa bɛka ɔyɛ krataa no wo so etum aka ama wo hyɛ ase a Wo sɔ hɛn ahyɛase pɛpɛɛpɛ, ntsi bɔ mbɔdzen ara bɛfa wo krataa na efi tum no boa. Ebɔkɔ do ekyia ɔyɛ ɔpanyin a adwen wɔ hɔ dɛ ndɛ ɔaba eba mama hɛn adzesua papaapa. Nyankopɔn nhyira no dɛ ber fofor eto nsa frɛ no a, megye dzi dɛ ɔbɛba na ɔabɔboa hɛn na ɔakyerɛ hɛn adze, ɔakyerɛkyerɛ nsɛm nkankan ɔyɛ no community dze. Mese, w'asetsena yie, na mber bɔso ma yɛabɛfrɛ wo ma wo so etum aba abɛka wo dze wɔ dwumadzi a wɔato no dzin Wo So Ka Bi. Anapa yi, mɔbɔ ɔyɛ mpanyimfo a menye hɔn dzi dwuma wɔ ɔyɛ fie ha. Egyei ɔhwɛ ɔyɛ camera so ɔhwɛ MC a anka bɛn so aba no so abɔ join ma ɔahwɛ ɔyɛ biribiara ma biribiara so etum akɔ. Wo so a ehwɛ hen besi ber yi Nyankopɔn nhyira wo papaapa dɛ wo so da biara edze wo TV no kasamfonyin etum na edze to ɔyɛ Coastal TV. Ɔsabarima Doctor Kwesi Attah the second Oguaa hɛn man hen Nana wo nkɔ do Nana Nyame nhyira wo papaapa anɔpa yi beebi a ewɔ biara yekyia wo ɔnye hemba ɛhɛn. Egua hemba dze ne dzin nntaa nka me tsirmu koraa, Ewuradze. Wɔfrɛ no Nana Ekua Aboakyi a ɔtɔ do esia. I see. Hemba, beebi a ewɔ biara no pɛɛ so yekyia wo papaapa. Hɛn ebusua mpanyimfo yi, ana wo busuapanyin bi ebunya? Abusuapanyin Canon Kwesi Mensah. I see. Ɔno yɛ ɔmanhene abusuapanyin. Ɔmanhene abusuapanyin. Ɛna yɛwɔ abusuapanyin Brown. Ɔno yɛ ɔmanhembaa n'abusuapanyin. Ah, dɛm a. Ɛɛ. Nti kuro bi awowɔ anaa dɛn ɔmanhene naa na ɔwɔ. Dabi. Ah, kuro bi a wɔdɔ wunya. Ɔmanhene. Okay. Ɛbɛ guae a. Ɛɛ ɔmanhene n'afa mu no yɛwɔ aboboano ebien. Okay. Ɛkor na ɔkopae ɔyɛ. Benyin egua no na ɛkor so na ɔkopae besia egua. Okay. Yɛate nti dɛm na asɛm no te nti wose bisa na ɔmena te nti ebisa na wotum akyerɛkyerɛ mu atumi akyerɛ wo nti yɛmbɔ mmɔdzen na afei to bere yɛnhyɛ ne nso dam. Mese no si Omar bin Abdallah ɔyɛ otumfoɔ ara ne pɛ a ebe fofor yɛbɛsan yɛahyia na mmom dɛ ma ada ebisa me no no dɛ menye mpanyindze nkramodze no ara na mowɔ. Da fofor meba mobɔ akyerɛ wo. Mowɔ mpanyindzir pa, wɔyɛ mo tu panyin papaapa. Ah, I choose to live that way but eh-heh, wo sɛ mɛntwɛn na akoa bi osua na aka kyerɛ no eei dɛm a, ntsi dɛm na asɛm tse. Mowɔ mpanyindze paa wɔ hɔ but maana memmpɛ radio name so ntsi mo use ɔyɛ me dzin ara. Aber fofor bɛsan ehyia mu, mbɔ ne tsei, mbɔ ne hwɛ a, ɛgyɛ sɛ ɔnye m'ahenewa. Bye bye.